asetena omo kwa asetena ababa wa ye friend say Rosemond Brown na ne was so no say zunzu abrobe adodo na friend say Akuapempolo na ne kopiem social media Instagram na ho kro ba waje wa boso den ababa wa ne ho nsam ene kopiem wo koto na wade adesade kopiem wo koto a na ne nsam a wakanyina da ene sa akokọ ba tan na itia ba ne mu nkumu ba esan say ye den tansa bi bo no emre bi a atwam ababa wa yi wo twamfonyini bi wona ne ba ene wo bo no wa de gya no de akora no begina na akora de wo hyepieto na wo bi nim de ba ne tunuma ma ne twa asafonyini no wo de ba wiasa mansantentan kese edi so nkomo social media wo de beto so apɛ ena nipa bi hya ase so wo ho na ne huhu kasa kire yen kama on tetwam otabon aso de tre ya de se mpanyufo bam ama baba wa no mato mo sa frɛ no mo to mo sa frɛ no mo se akua tawabo musuo de oye ye na yentimi nyintum wo man mu esanse etiamra asa agragro ya de ababa we kopie mu wo kɔtro ene yesi yenkɔ ne yenkɔ hweso onyema na wonyem eba na kyese negative na kyese wanya de wonyem ena kɔtro hyɛ so wonkɔ no wonkɔ dem ene fo maako aduokono na yese bosome miensa ene akire afei de mpanyufo wurawura mu na ababa wo yegya ne so wombrɛ fie no ne abusuafo meto kɛse ena ne mbrɛ nimfo so asɛm ne de abosuman mi yakɔ ne prensa na aboa no wopem na mia wokɔ na chi no wapem de den enti wo me de ba akɔdan kɔtro sanka bɛ ya aka kɔtro mfankyɛ no na wo mo kɔ asetena na wo mo kɔ no mdom kyɛ pa kɔto dwa kɔtro ɛwɛ nsim na mo so wo me de cha enye ye enti enafu aka baba wa no wantwa no wonkɔ no wonsan kɔto aso emu nsɛm a ebebrebe yɛnsɛntwerɛni kwadwomansa brompa wɔn na de nani adi nsɛm achi ntina ne yɛnkɔ ne so na gya yɛne no ɛntwetwe nkɔmɔ kwadwonya maayɛ akua kwadwonya maay ntina ne wo besum wo ba na